sugar na aboro so no a ma nipadua no ebre no oba ye ma osaduro na beda normal die nipadua no ehwe no na ba beda wo kama na so wanyi wasomdwe enti ene kasa me no wo kasa yi obi a ne maame ne nua bi ne papa bi ne wofase bi ne babi ebia diabetes sugar na etete no awia yi ofena ni nche Dr. Ba aso eye 0244 988 004 0244 988 004 yedi nkomo ne yakasisi yade ho asem ene nipa bebre osolu free mpa so kura agi so tena oba wana wanza na watimi apagya no se wanhia ne nana bi kura se obeso ne mu a ne sisi yade enti ontimi nsore obi oya baba wapa nanso sisi yade enti mpabo atente wagya aguo o hyakura na wowu obi si free trotro mu se wo kofie ana wo twa akwam wahwe abeka so wanya 120 years esan sisi yade enti na nkosi da ben na sa no ma we nyina be ha nipadua no amo atete eno nti na Dr. Ba se abre ni abre nyina no yemre metra se nka nche o se sisi yade atete wo waste na how ni amani abamu ama wo ti pains ahodo no eno na Dr. Ba se yema wo mra na yemfa wo nto ye massage ho na yemfa ya haban na ye didi dwuma na nteta wo sisi achi ne mawo na fe o how bi aye amani aye kwankro da wo so enne ama sisi yade na ema wo tete no na tuo ntwa mpanifo se wo mpe we na apede yi eyade nkrofo bebre di akira ba menne omu sisi yade na nka aka omo so emfie bebre no ena afiri omo so esan Dr. Ba enti ma Dr. Ba ngo ho ma wo nkompreni se ana sisi ya me ya ana na dia me tete ana sisi yade die da ba na beko ana sisi yade die atra me so ache ni nyina no so de ba Dr. Ba aso ye ho a ena me ni wudi nkomoyi sa no ma ni nyina ba firi wo so ama wo so wanya fa ahudie enti na awie obi owo waist pains ahodo sisi yade pa ni waist no pains wo mu pa no onfamra Dr. Ba ho afa obi ho a ne nsa eyi na bati na ehwan oso ade mu anaye ne ya obi ontimi mpagya ne nsa ekura omaso ano otete ni nyina fabra Dr. Ba ho ne mu ahaban na afa wo nsa na yiye no wo nsa na opagya no wo nsa na amaso ana wote ya wuti pains no ni nyina wo de ba Dr. Ba Nyankopɔn adaroma ye beboa wo ama sa pains ni nyina afiri wo so amwo anya fa wudi enemi ni wuti nkomo na meka kire wo se obi a watu nsanom a wono de osense wo kroma nyina wono na benom nanso onum tusi dia no abo esanse ni nipadua na gensa na mensa na toro ase no enti ama adwuma wo so ye adwuma pa wo ye nyina ensenti ye yinadi Dr. Ba say obi a wonum nubone watu nsanom ama chese mo ye no hwe enye no ani da so o say wo beba ba di aduro ade akoma sa nipadua no ade agu aduane mo ama na die na fe sa no ma na oguso say ye nubone say ye nsanom ni nyina no atwe ne ho afiri ho na fe ne konkora no no atesent no no akonumbi eno chese tumi wa haba mu a ye de tutu no ma bone a edi nipanya efiri ne so e wa asase so enti obi a ne ba ni nua bi ensanom pa na etete no no onfamra Dr. Ba ho awia obi ho a ne de ye dambo adwunumu hawo de bia meka cho so obi bodam a won sai yo on sai na Ghana de sabi obi nya adwunum kan se ekimu a eye ba bi ba ko pe no mdo mo ani a kire ho aduro ma ne ade chen ato ne nsa fi so mu nsa honhom bi ana akoye ne sa obi apempai bo yinyina sori e bo mpai ye kwa sori ye agidifo Bible nim se mpai bo ho na wo ye aduro na ade mpai bo e ka ho na ma ade nako enti se obani nya adwunum hawa fa ne bra Dr. Ba ho ye die aduro di no bra e ka no e ma ne nom na adwene ne baye na ade mpai ye ta na chi eno ene babu ama wo ba na waye krakrakrakrakra wo ba na wo kasa waye he a adwene no aka no na Dr. Ba ma na duro ama adwene no atimi abayie amo no so ne ho ato no enti na wie e bia na wunua bi wo faase bi o maame bi wanya adwene mu hawo obodam ama dam na bona ma wo hu de oye ne ho a fa ne bra Dr. Ba ho afa ye kan yade bi e kan epilepsy etwere yade yade a egu nipa ni mu ase etwere timi tena obi so amani nyini bo akokora still no odetwa eno na Dr. Ba say ye kan se abonsam yade nanso onye wachini o si tumi bebire ho nanso wo de bra na de twere na kan no se yemfa ensa yade no
saa etwere yadeɛ na ɛwɔ ɔba no so no ɔma no saa aduro no bi na wɔnom na se yɛhwɛ sɛ twere no amfiri ne so a enipa bebree na nka wɔn twa ebi atwa atɔ gyem obi obɛba na ne ho nyinaa asɛe nanso ɛnɛ dr baama nipa bebree adi mu ayeye enti obi a ne ba etwere yadeɛ ɛyɛ epilepsy ɛna ɛwɔ no soɔ no ɛno nso ɔmfamla dr baa afei yɛka biribi a buroni fira ne goita ɛyɛ kɔmpɔ yɛ adeɛ a kyerɛ sɛ ɛha adwene paa na nipa ɛtaa yɛ ɔmo paa mu ɔmo brɛ paa ɛyɛ mmaa wobɛhu sɛ hyɛ ne kɔn mu kakraka na afei ɔhunu ama ne na ayɛ fɛleɛ ɛna wobɛhu young girl bi na kɔmpɔ ahyɛ aseɛ na ɛho no dr baase bra ne nkyɛnkyɛw nneɛma mu yɛma wo aduro betumi awura nipadua no mu ama nneɛma bi a etimi wurawura mu abɛhyɛ wo minim ana ɛkɔhyɛ wo ho baabi ɛme yɛfrɛ no kɔmpɔ no ne nyina mfiri nipadua no mu na nya wo fa ahodie enti wo ba bi wo nua bi kɔmpɔ ɛna wɔ no so a ɛno nso wode ne ba dr bawa deɛ meka nyinaa no ɛnyɛ operation wo ne nyinaa yɛ ahaban yɛ bibiduro a nyankopɔn ahyɛ dade adom dr baa yɛdi di dwuma ɛwɔ yɛso yɛ hɔ enti wobu yɛdi akyamfoɔ baa na dodoɔ no agyinakyire nyarewa nyinaa bɛdwane firi sɛ nyarewa ahodoɔ bɔ mmɔden sɛ wɔwura dr baa so ɛyɛ hɔ a ɛyɛ amirika na ɔsaa de firi hɔ ɛsiane sɛ yɛwɔ ne ho aduro ɛwɔ ne ho ahaban a yɛde tu saa yadeɛ no enti obi a kɔmpɔ ɛha no biara no ɔmmra dr baa hɔ ahaban ɛkasa a yɛn yɛtena bɛbuom ɛno nti na dr baa se obi a ɔno ɔsa yam kuro ana ɛtete no ɛno nso ɛna awia yam ne wodi nkɔmmɔ yi ɛyɛ bosome pɛ wona sɛ ɔsa ama wo bo ano hwe wɔ wona sɛ ɔsa nti wodidi a na aduane tɔ yam a na wu ɔsa nti aduane antɔ yam a na wu ɔsa nti wosɔre anadwo ahomakye tu na didie ne nyinaa bɛfiri wo so bosome baako ɔsa mo ayɛ ho ya ɔsa nti wonam hɔ koraa no ayɛ basa ne nyinaa no fabra dr baa ho ne yɛnkyɛw sɛ yɛwɔ bibiduro wɔ haban a yam kuro ɔsa no yɛdi to aseɛ ɛma wo so ho tɔ wɔ hyɛ ne nso sɛ din bi ɛda ɔsa so biara no ne nyinaa no yɛwɔ ho ahaban a ebetumi apam yam kuro no afiri wo so ɛnɛ yɛdi nkɔmmɔ ani ɛka kyerɛw sɛ obi a stroke ɛtete no stroke ayɛ no sɛsie obi nso de ayɛ n'akyɛ wɔde akyina abrɛ wanante abrɛ ɛnso onya ɔgyefoɔ ne dr baa sɛ naame ne wudi nkɔmmɔ yi wobɛhu kwan na yɛka no sɛ yɛ dr baa so ɛyɛ hɔ na afei wode wo maame wo nua no wɔfa ase no wo maame wo nua no wɔfa ase no wo ba bi no a stroke tete na mennɛ sɛbe ɔtwe ne n'ase obi deɛ watɔ mu obi deɛ afa n'adwene mu nyinaa obi deɛ kyɛ sɛ ne nsa da ne ho ne nyinaa mommɔmɔden sɛ mobɛde no bɛba dr baa so ɛyɛ na afei yɛde ɛhaba no akeka nipadua no ama nipadua no atumi agyina yie sɛ woba dr baa hɔ a yɛyɛ ward wɔ hɔ a yɛgye nipa toɔ enti ma ɔba mu sɛ wo maame no ne hibo na dwonko no anaasɛ wakɔnya nkwanhyia bubu aguo nti wokɔ atente wontumi mfa ne ma daabi wode ne ba dr baa hɔ a yɛwɔ baabi a ɛbɛgyina to ama no da na afei yɛhyɛ aseɛ de nubra ne haban ne kekɛɛka no yɛde ka no na sɛ ɔsɔre na yadeɛ ne firi ne so a na afei wafa ne bag na afei wafiri dr baa hɔ na wokɔ enti ma ɔba mu ɛnwene sɛ wowɔ kɔ atenten yɛwɔ baabi a ɛgye nipa toɔ agye nipa hwɛ ne yie ɛma ne da ɛma ne yadeɛ kɔ afei yɛwɔ massage hɔ a wobɛtumi aba ama yɛde yɛn nsa amiamia wɔ ebi wɔ nso ɛyɛ machine na afei wo deda so nipadua no ɛtɔ da a biribi no a ɛnyɛ nneɛma nyinaa na ɛyɛ aduro nneɛma bi wɔ sɛ ɔba na yɛde yɛn nsa keka ho yɛde kasa ne nyinaa ba awieyɛ enti mmerɛ a yɛde kasa ne ba awie adeɛ yi yɛ sɛ fata ɛyɛ dr baa nɔmba no hyɛ ne nso na fa nɔmba ne sɛsi yɛ na afei frɛ ne ɛne wo ni nkɔmmɔ na yadeɛ bi ɛte wo so a yɛ fɔɔfɔɔ ɛte wɔ ha wɔ no ɔkɔ ada wo ma ɔmfa yɛ so fa aba ɛni nsuo na wo ɛyɛ 0244 988 004 0244 988 004 and you have 0244 08 34 0244 08 34 Dr. Bao Kumase Atunsu Agogo Aban Hospital Lechi Ananka so your was Painters Road 18 Junction Hall and want to be Dr. Bao for a yet better and 4 banyard when you have the journey. You have a person on South here. There's another getting that you probably get people say when you get there. Hey, ba.